Akwamuhene ene Akwamu na Akwamu ne Akwamuhene ye ka nanam ahyase wa Asanteman wo kan bi wodi mapoten nti Akwamuhene ye Asantefo ya ye getum se ye ba Asante ya ye hye wo asumenya ADUM yetimi sua nso Asafo to borofuru mu asubin ne jan wo ye duanafo ya nti duanafo nyina ye mfi ne asumenya yemfie nen ti ho ye duanafie ti duanafie si de asumenya na fi ye hintasem enum hene wo ba no mbre binti wo man specific rules on play na wo bedan ADUM nti ADUM se kuro bia se me ADUM hene ADUM no di kan wo ba wi Asantehene de bai okay ADUM hene wo di kan ba kan mam wi as bebia no even Akwamu bebia no Asantehene de bai Asantehema won a specific rule say mo na mbehwe na maye atopere ho aduma atopere ne de ade bia na obi won wo bai wo de na Jose kan bai fi Akwamu bai ana Jose kan a wo de kwako nti Asantehene ka che mo sa na Jose kan no wo pese wo ye ne special security aya hanfi police nti dom na bai no bebia anumfo no kotena no ho na ADUM ene ADUM ana bia ya wo ma Akwamufo na de hyefo abradefo no ojama no kotue no hono wo mo kosoe Asafo sabre na Asafo Origin&Justifies wo ya de bi wo ya so na fo fi de njira bi binti no abo mem wo be bua kwen nti Asafo Origin&Justifies enchen na wo kotena na we sade a ani Asafo oye Akwamuhene wi se wo na Akwamufo ni na den abesoa wo ya kire ehia nkabom mo ye fa bia kwen ye dwumadi na ye kra behwe ne fenja na Asantehene echi kurakura mba Asantehene Akwamuhene a wo se Asafo Origin&Justifies aduatwum hene Asafo akogwa de ntakuruku kwa bire mo hene afuna rempe akwa adehye asase odene se ampamu ya rekuna na awi ansa so twi wotini pom grupia mansa jansa ya boafo a ne obi a wodi akrobet otena manfo so o so mamodem refadue Akwamuhene ode no kwa fakoto so mamodem refadue Asantehene mamodem refadue abusian mai na enwa kwa ba e by Grace TV GHS so this actually on ADUM obia ho ya abusian so wa di ni abase kwansi so na dey kan ya we play channel isu am so subscribe mami na turn your notification na share e ma for so enya bi hwem so be nsa ati am sure na onya so akoma so de ma e so o menhia ya na Asantehemaa e do ti de to so mensa ya di mu adi so nyina e so mo na yete sa Asante ene Akwamu ewo ayomfa kese pa ene ye beto ye bo ase na ye di komo ye bi se ye hu die ntia Asante ene Akwamu ewo sa ayomfa no woni enim de ewa mama nya amanye bi aka me yete se wo ba Kumase a sabi Otumfour ye wa ha one ewo ekita ho kese pa ebi no aka ni se on se na Asafo ne ono ene Kumase anase Otumfour Akwamu ene adenti kwa yete sa to bo ase ne ye be di komo pa ya fa Asante Akwamu ayonkufa anase won kita ho ya ebewie no e wo se yire ni pa ba ko ti o se ka bom maye man Ghana Ethiopia ni akaman etumpon e fa ntuma pa no so ka no ne yentina se ye ne oni bifo ma twekọmọ na bibia enkoso asomdie e kwanso oni apon boko de man komadom ye de nyame ase we di ahyase akwa mesro no da ho adi acha ahwefo wada yo midin de sankran chibrempon yo midin ankasa de opareado ouso pareado na sakran chibrempon ye mempen din a mpen de amam yo apanyini sankran chibrempon ofre hemfa na ne obekan ho manhia ahemfie wada prem fie prema tem wo Ghana na mbai meye Okwamuni a na Akwamu bi wa kwapem Akwamufun bebere wa kwapem nti ubo kwapem ma abure nsate na mefi ni mo mesen fi Akwamu nso Akwamu fie pe yo oye sabi kwapem ni sa yo Akwamu yo no kware yan hwe se de wasi kwa asiesi on ahosuo no ansa se de wasi ede ya bouti se wasi afa ho wo bibia e kale kire Asanteman ni Ghana man ana yo abman kwan so no se brichi bo ana asum kasi dudu se wo menma yen Akwamfo no de ye ukuda no ye nua da okotomogem oh okay enti inde ana ye kukuru kwawo ene kwaku asakire nyina nen kwawo owui no da okukuru no na woye kwawo wukuo ho amane ma no eye da okuo da enti amane kwa so ne ndo odasum ana aya nana mabrada fa na aduanafo ye de abusua kuru wapue enti eye koben ye ni abere ene wonhia enti wo se hu se kuru twa se pue na o fura koben a enye ho na bisa mbiribi sapo bi gina wampa bi angina na wo hia ne de a na ne obi na kumantwi enti koben yo no kware
Kare egina binano yo. Na ni buje wo mpa. No kware. Onko na ba ya na no bi na free Akwamu ene Akwapem a wo ba ya wo ka ho bi ba ya. No kware ne se Akwapem ene Akwama na Akwamu ne Akwapem. Ye ka nanam ahya ase wa Asanteman wo ka ho bi wodi makoten. Nti ya Akwamufo ye Asantefo ya ye jetum se ye ba Asante ya ye hye wo asumanya ADUM yetimi sua nso Asafo. Ye ba Asanteman ye mfinin asumanya Asafo ana ADUM ba udi sa bia biesa ne fiwa binum fie asumanya kwatena meameaye nti won so yetimi kɔ hɔ ne mum aduanafo wo yakwamfu no won sate won wo ba won kroma na wo fi ne agogo Asante atema agogo hɔ na wo ba won so wo so ye wo Asante aduanafo na wo Akwapem nsache a wo yakwamfu ba wo fi nsache aburu nsache kan no hɔ na Akwamu ne fiance no kwa Akwamu fie eyo nti ye agogo yo obo nkrom yen sabudi be say esua de ye wudi enti a etesa adenti na ebidum kwa asumanya wi anya be hwe ADUM ani Asafo so nananam aduanafo no abradefo no worutu atran ba no fritete odoma nhoma no mia be di Southern Sudan kosi old Ghana Empire kumbisali fiwa kosi Core Mountains be wurem kopie di abakrom buye mu wurem anan wo be hwe wa asumanya biribinti wo fi asumanya kɔ no wo gye wade chini bi wo hɔ enti wo gye wade chini bi wo san kɔ nam twefo man afam praise nyina wase kade no mbesa mepue mu bi wo no biribinti bi ese wo sama back to wo beba bi a won nuanom na te wo asumanya no nti wo san betena asumanya enti ne mpanfo asumanya wo da wansa be kan ho se waje ase enti aduanafo no aduana piesie wo asumanya janka ba no pai na okwaku soborofo wo mu asubin ne jan wo aduanafo ya nti aduanafo nyina yemfi ne asumanya yemfie nen ti ho ye aduana fie ese ne asumanya ye aduana piesie nya sa ma men ka ase men kyerɛ ya investment ansi bra na na mayekofo be piem awo sekyerɛ mpatem awo kwaibre ntunu mu no wo hu se nipa bi epue fi forest nim asubin na ja na wotwu ben won nti wotwu ben won na obisa wamane na obisa wondin na nea odikan no se ono de ofre no abrewa musu ni odi so no wo so ofre no safo kantanka ni odi so no wo so ofre no adu panyin adu manu adu mensa ana ebenyi obi ofre no adu ofre na nan na be ye aduanan nti aduanan nipa ofre no adu makomako anan a wo pie asubi ngeja forest nimu no apart from abrewa musu ni safo kantanka ye hu nipa ofre no adu makomako anan na eden aduana sabre na wo ne wo kompo na no wo insache ne nyina wase no wo mbae tete aduanafo na wogya wo no won na akofo no pie won so nti won no be aduanafo no atiri kura ansa na wo nyoja abrade ne be pie mu na ye waduana ndawo nti aduana pie si de asumanya na fi hintasem eyo wa kyeremu yi pa afa ye mahwe oka Asafo so de adenti na Akwamufo ebi ba Asanteman mu a so ye wa Asafo bra titesem amayata ase bra osetu brempon nyafo katachie brempon tuampamu srampanse twa kun kana sem bra na Otumfour adopanyin ansa sirko toso biisa bra ofano se ne ba fano se ne nua fano nyonko no na adedi to no na mo biri konfo so na so bebi no okwamini yese onhwe emma ne de se ne nkwa nantewo onhwe ma ne nkwa nantewo nti oma na srafo apem ahasa 1300 wo ya srafo na ofi Akwamu na Akwamufo wo ya bradefo aduana bradefo no apem na 300 hasa no anumfo so wati anum da anumfo no anum asaman na sabre no wo na sabre no na Akwamu no so kyena wase nti wona wode opem so obai na no pare abojadum no da Akwamufo dom na no opare abojadu wo bai no nipa bi hye won kwan so wo yese wo no beko sa nipa ni nyina no okum wo no won na won leaders na da wan no Asahene no otwa won aboje nti obedu Asanteman no wanya aboje makomakodu nti ofen opare abojadu wo ba odin na begum yen kan bebre nti dom na bai no
Baby a enum funu kwotena no ho na adum ene adum ana bia ya wo ma akwamufo na de hyefo abradefo no ojama no kwotwe no ho no wo mo kwoswe asafofo sabre na asafo awregesi wo ya de bi wo ya so na fofi de njira bi ntinu abo mem wo be bua kwen nti asafo awregesi nchen na wo kwotena na we sade a ani Asafo oye Akwamuhene we say wo na akwamufo no nyina den abesua wo na nei Kumasi Asafo ye friend Otumfour Akwamuhene ono ya so ni obata aduanafo na atwa no ahia ne dom ni nyina ya aduanafo won na akwamufo no kwosue wo nti uba ha Asafo bron area fine obere na ya akwamufo a wo ye aduanafo nti Asafo no wa aduanahene Kumasi Asafo o wa aduanahene oh okay oya yo na kunga ne asunafo egwa but aduanafo na ma na ya Akwamuhene Otumfour Akwamuhene aduanafo na asen kutupa ana ewo enumfo no so wo ye enumfo a won no enumfo no na nanam enumfo no won we guans oh okay na se enumfo no wo bae no wo betena obuo nyame ho adanse wo fi wo no kwotena adanse ya ase eya hensan nti woni bretuofo no betena over 100 years nti wa ya ase ahensan nti wo sua won culture won amabra ne amane nti won so be ye won se bretuofo but among that group no okay impemfo mu no wo from se okokun akase okabisi enum chese opanyin won panyinfo ne enumfo but apart from enumfo no ye wo other groups eye nnai senyambreku ewutubreku won nyina no so na wo tena ayase wo bribinti won wo call street ba enumfo no betena asaman no wo ye ayase fo wo ye bretufo nti won mu na won Akwamuhene fa anwonko ye friends ana Akwamuhene nti Akwamuhene kumbi okubia no na enumfo na eko Akwamuhene kumbi okubia no na enumfo na eko ono nti wo ba no won bai won so wo respan wo akudru yo nti Enumhene wo ba no bribi nti wo man specific rules on play na wo bedan adum nti adum se krobia se me wadum hene adum no di kan wo ba wi Asantehene de bai oh okay adum na odi kan ba kan mam wi as bebia no even Akwam bebia no Asantehene de bai nam se adum for the ba ha nti anyesa adum Asantehema won a specific rule say mo na mbehwe na mo aye atopere ho aduma atopere ne dia de bia na obi won wo ba wo de na Jose kan bai fi Akwam bai ana Jose kan a wo de kwako nti Asantehene ka che sana Jose kan no wo pese wo ne special security aya hanfi police obi tomra won go ba ya man atwa nti do we warriors wo kunku but wo de ana Jose kan bai ana Jose kan empue wia epue pe ne be de ewu wow ana Jose kan nti won na Asantehene se won ye won to prefo nti obi di bone a won wo hwe no ogia no kwan wo de apramtwene na ye sa manen nti adum no odi kan no na won kan no won yankọ bia wo warriors wo ko sa wo ko bi na mum esa ne se wo hu yehu woni mo kun nti Asantehene ye se ye de warriors nyina akọ wo a mmiri bi wa Asantehene si echi be ye bone nti sade ya se na mo hu yehu no mo be ka echi se mo nkwan no mo chen apem se mo nkwan mo wachi a obiere ntim be ye mberma sem wo Asanteman nti sade ya mo yankọ bia fo mo ntina echi nti ankobia hene nei ankobia hene wanse ankobia hene wose ankobia hene obi a waso anfi ato aba okora no amana fo da bi ankobia hene tene se obi a no yehu o hwe ntimi no bi obe wan fie o wen fie wow ono nko ba bia o bataro no tifie ono ne bataro no so tifie a won wo yehu warriors nti ankobia hene nkasa ankobia hene untimi dine nti be hwe a won go pia asaka ne otuo ne akotare they are ready to fight always be a wakum nti uba mfi a yewo ankobia fo ho yewo ankobia panyin ane yewo ankobia hene ankobia fo ne ankobia panyin won na mpempi wo advisors emma ohene ko wo se ohene se ne se wo advice aside that no ankobia hene no ono ye lion ono no oni hu yehu o ye warrior o de asika wi ahwero o de asika wi ahwero asije asika wi ahwero kan wo kaso asika wi ahwero ye se bebri wow o de asika wi ahwero ti mu kakra che ye mi se wo kitana Jose kan won na wo ye bone a wo twati sawati ase nti ye wa abrafo hene wo na wo ye dum hene yo won wo mpempi wo dum nyama no ade bia ye bone bia won na wo duma no won so no dum no nti mpempi no be hwe a so hene pie ko ba bia bo no ne mane bi adumfo ne bi na omo di anim omo dum nyama no because of guans no na omo yo bia omo ni ma hensem none of them say they are polytheisms. They worship variety of gods. Nti wo ni mesu wan say amonafo.
ana Akwamufo kyerɛ wɔn ahensɛm ka ho besua ahensɛm so Asante ka ho enti wɔde ne na ka bɔ mu no wɔn man sɛ ba asara ahensɛm no wɔsan wɔ spiritual aspect a wɔde protect ɔhene sure nti ɔhene pui no wɔde anim a nso wɔde adebɔ na si ɔhene na wɔbɛdum no nti wɔfrɛ wɔ dumfo adum hene woka Akwam pɛ na sɛ waka adum woka adum sɛ waka Akwam akware ebesi ne we dey Mr. Brennan to me anche ibeja Asante ene Akwamu say obi ye Akwamu no hwe obi Asante ni no hwe Akwamu ya anum ka ho bi nyesa e na afi Asante ye nyina abakosemu ebesi ne de kan ye bomu anti wasa abere bia ye makoro ye ba ye ntem ma ye man kana tu no kware ye wo Akwamu Asante Akwamu eye Asante ahoden nyina fi Akwamu ana Akwamu su anuonyam nyina ya Asante sa Akwamuhene benya anuonyam a na efi Asantehene benya ahoden so a na efi Akwamu ni nyina na se ye wo a lot of similarities e kaye ngom mema ye nipa ba ko kire se robo Asanteman na nanam aduana afo atwa Otumfour ho ahia pa wotwa ho ahia sa na akwa Akwamu so a ayekofo atwa eye Akwamuhene ho ahia ode no watwa ho ahia wotwa ho ahia fi nyina wase nsache enti wo behwa bia bi a Akwamu atena pie pembia no won hwi obusua bi ani wo bi o asuna ne akona bi ne wo ayoyko ene abrade nti yang ne wo oyoko abrade no wo ye nipa ku a nanam je mrato wo se won pono betima ware wo ho nti okokoro bi a Akwamfu atena ho pen a a typical example na mrema wi ye wo ahwerase da man ye huntam da man wo ya ayekofo nso abrade fo wo ayekofo ne dukuro nso abrade fo setikrom wo ya ayekofo pa ayekofo ne de kuro nso wo ya abrade fo wo okon sache a kan na ya ayekofo kuro ba prebre ya abrade fo kuro ba ayekofo nso wo ho enti ni yan se ayekofo ni abradefo woka bom ukọ Akwamu fi Akwamahene oni Akwamu mema no hwe achi no ofe nana bekai fo oni osumenyawo oya ayekuni oya ayekuni nkuro bebre wo bebi a what is Akwamu atena in history Akwamu atena ha pepe bia no oyekọ abrade ayekọ ni abradefo na woni bretu woni asona woni hwe wo ho woni agona woni ansene woni ekona oya ayekofo ani abradefo na eku na won wodi wo ho aware won ware ukọ Akwamu oya Akwamu na oya abradeni a ana oya odueneni a wware asone ne yachi ware wware busuani bi etu gi so wo be ware wware ayekuni ene ka ho abom oyekọ abrade anu twem a Akwamu ni gori mprede Akwamu ni ba ha no wo hwe nnwuma woto ne gori wo friends aprede nti wo friends otirimetiri a otwe atiri ma atiri mienu sori gu aprede wo ba Asante nso gori aprede wo hwa na aprede na brafo na gori wo ya na wo se enti tie ani no otirimetiri a otwe atiri ma atiri mrenu sori gu aprede Asante nso tsawa aprede bia some similarity no no twem a Akwamuhene wo akotam wo ho Asantehene wo akotare but ye hwem a nyema bubomu no ya ase ene afade account so ya ase se Asantehene hya akotare no pui a ade hye na ano a okuratuo bu okuratuo ne afra saa na Akwamu no so ofra na akotam a ne tuo ne da no kon ho tuo ne da no kon ade hye na ano afra nka ho eno nso ye ade ba kwan ya kan mu ma kire ya se yenya yamamre yama no ye okunti ne nam ye yakofo Akwamufo ne Asantefo ye akofo enti oba Asante kuro bi emu a wo Akwamuhene wo ho kuro nti ne Akwamu ye wo Akwamuhene wo ba ko Akwamu kuro bi a so ye kuro nti hene wo ho se wati ase kuro nti na wo eye Asantemem Akwamu no fi Asante ana Akwamu ne wo Asantemem no so fi Akwamu ene ke ne kuro nti ne Akwamu kuro nti ne Akwamu ya bakosem kese pa kuro nti ne Akwamu chese biribiara Asante won gbebibu Asante betina mu no ese Akwamu tim gbebibu a aye Akwamu betima ese Asante tim na Asante Akwamu bebo nso ese Asante tim nti behwa aye Otumfour poku ware opemso oba Akwamu minim so wahwe mfoni na yo wahwe mfoni na mfono hwe anya biriwo a aya mpempin pan ne makwa memfa ma bonten nti ye ntirime bi wo frɛ na asempa etia ye betwa ne tia won kwati ahene nim eyo nti anwonfa kese wo nen se Akwamu ene Asante de ye ka hini wo Ghana de Ghana ye de wow Asantehene ne one broni kwen twa broni ti je broni tumi fi ni sem Akwamu no so ene broni akoma apoma brofo nyina fi Ghana so wonko agye nwatena ya boso act say governor for 3 years na nasemani kissing ya Akwamu se meka say
So what jas nti Ghana de ye ka Ghana Akwamfo ni Asante de a nti ko Ghana kuro bia ye Akwamuhene wo ho ukọ Ghana kuro bia wa ADUM hene wo ho mebo a Asantehene na de ADUM hene ba Ghana ana Akwamuhene nso na de Akwamuhene ba Ghana nso ohene bia uso wo ADUM hene na wo Ghana ana ohene bia uso wo Akwamuhene na wo Ghana na so rusu Asante su Akwamu. Wow, is a wusu Asante esu Akwamu izanza amamene amane de Asante ene Akwamu Eye ono kware Asante ni Akwamu na akan ye ka kan ye na ye ne ya so ati ase ye wa asem ya ye ka se eye otutu god tutu abo tutu god tutu suman tutu bosom nanam de fi soro ne bae nanam de fi soro ne bae ye nga kanfo ye geri se fi soro ne ye fi nu anya soro ye fi kemet ana atifi no wa na ye bae na ye ba no suman kese ye so abae no anu tutu no so ana wu nyame kese tu ne ye nyame kanfo ye nyame a Otumfour tena se hu se ade bedan komu aye pyramid anwe sin tiase pyramid na esi wonya Akwamfo ni Asantefo na esi ye ne ya pyramid the Egypt enti na Asantefo tena to ya tun komu pyramid a esi tiase edan ko chana de a Akwamfo tena se bedan komu ye wo museum no enti kan no hini wa wonsie no oba mo no sa pyramid ni mu no ene ye ba manfo ene nya ban mu enti Akwamuhene Obamuhene Asantehene wo Obamuhene enti ohini kwakura ye ko ban mu ne akoba mo na akwa ni hu aduru wo pyramid ni mu. Yeah, what museum na pyramid na sembe wure mu ye wo tutu symbol no a lion data we bue nanum so data we bue nanum o jafu nanum esia no Akwamuhene ye nsem ye data we bue nanum o jafu nanum wo ba Asanteman hwe menhia gate na no hwe Otumfour ba de na nanim wo so de nanim tutu god wo ba Akwamu a tutu man kese wo de kokku nti Akwamu ye wo sumem ye friend ye tutu abosofo wo ho tutu god or your god until no suffer or dress white or no awesome or your man to suffer or only Akwamu suman kwahene na tutu god no tutu bosom no ayoko bosom eno na wo Asantehene Otumfour say to the kan nti o susuma no ba in human character and the bro wow yo suman ba in human character nti Otumfour say to the kan no kware ni nyame anim onye nipa nti be hwa na Otumfour ansa asirku sabe not in house no sabonsam nete on sabonsam nete bro nipa ne ba Otumfour say to ba assessment of fan and fan nyon we fan ye ne ba ni fan ye ni bia se no sabonsam nete wo nyina waso nyina no people kakra tintin pa wo insam e ofun krom insam e ofun krom na hona na community on sabonsam nete but o ma unko ha obi akukwa untimi nko ho but say to the ba na nchen wo no ne betime but tonight and to chey as no for ba enti no onyo nipa onye normal human being enti ayesunsu asem kan bi de enti be hwa sabere no na no chireponfo ena guafo a wo mepo so nei wo furo se akuapem no ko nya ya Akwamu na wo se Akwamfo na se na wo ye Otumfour ansa ase ku enkuapem 1000 slaves enti wo consult one deity na one deity ni ka che won si wo be obi na nipa kono ba ono no ba beje won kwa akwese Jesus Christ and what wo konfa no che wow but history of me ata say bro konfa no che ba no obetu akonfo mpenfo wo nti mpenfo akonfo no yese obeka na hye oya anwade oya afrakete so oya anwade nti oje won adwuma kra ye so obi yare a instead of say wo be ba me konfo amanya ba 50 years ma sana yare na wo afrakete so be sana yare nti wo kana hye wo ka kire wo ko se ne tira Akwamuhene obi aba nipa kono so bekum na Akwamu se sa obi so bekum me nipa kono obeso no kofa na ba na osoman ana wo kire konfa no che ba na wo ne betu afi ase nti akofa no no prison wa Akwamu because of no wo se onyinga obekum Akwamuhene nti Akwamuhene de no to prison e wo nyina so nti e ho no behu o se etu nti sa hu ma biesa na hia ansa se ku Akwamuhene Otumfour se etu ona kofa no hu abiesa na wo hia ana wo nyina so want wo ho ase instead of because of Otumfour say to influence nti aka ho abom na Akwamuhene on e konfa na che wonka woni hia woni mba nan nti na mo say to ne ka wo mom ye ba ko nti bra ahimi to wo ha no ono hwe na oji akwan no bai hikira Asanteman nti wo be hwa ni mebri wa Asantema e ma Asante a ukwa Akwamu a unsa nyama no Akwamu koye na no dayente no kware nyeme bebri a nananom de kikire Akwamu no anu no wo de bua de kire Asante yo
nti asempa etia nti asempa etia hene we de waka ni nyina komo na de yenyan ke beto aso na ye di adwede achi a ye behwe eso fra ye jawa mo akọ ene Asantema nyina na ye ne abere nti mesere mo akonya e de enkuranhyesem de awetwetwesem na wo ka de a kire ko bi Asante kotoko hene Asanteman e na afi Ghana ma nyina wadaroma nya America ne se odumankuma bade bo owuo kum no odumankuma bo nuwo na ngasa owuo kum no sabri kuma wufu no de asika nyina akodi ewudawo sampa fusi won sa pan sachi fusi won sa na nkesi fusi wonan tachi man fusi won achi na akwamufu de yesi ebekom ya hwene wum nti ya ma Asantehene de menfadue e mobia de menfadue e ba sere se yesi mu hayi enso no kokko ne enso ro sachi kokko sachi enso no kire ne enso ro ben kire ben enso na amuna ne enso rekua amunekua ye kire ehia nkabum mo ye fa bia kwan ye dwumadi na ye kra behwe ne fenya na Asantehene echi kura bidinga ne sankra nche brempon abodin sanhene iyo abodin sanhene brempon chi ame enti orman kuma ko biara ho ne pawo yanim ne besi biara no optwuba me a nchi kire mi yere beba na abodin biara nso ye se fatase ye de ma mpeno sere ma enti sabiri mi fa akra mfem mba Asantehene Akwamuhene a wosi Asafo Origin&Justifies aduatwumhene Asafo akogwa ntakuruku kwa bire mohene afuna mpia kwa adahye asase odene se ampamu ya rekuna na awi ansase twi otini pom rutwa mansa jansa ya boafo a ne obi a wodi akrobet otena manfoso oso mamodem fadue Akwamuhene ode no kwafa koto so mamodem fadue Asantehene mamodem fadue na na madua na afo wa Ghana nyina mamodem fadue Asantehene mamodem fadue awo gomrebre ohemi agomrebre ba tadi kanfo opiaf mone kasa hone ye da se pa so medase abusia de ye hui ye yatie yi na akoko wie se ye nyina ye nipa baako enti wo se ye de koro ye eni odo etna e ma kan man eni Ghana man nyina Otumfour se de site nyame hwe nyina na onum ye enti asese be betumi aka bom a che ye man e Ghana abusia kai se nkom twetwe yi me ko bi na so masema me de bro baako Obi Trading Enterprise e wo kuma se South Central Junction e fantade mpamwa ni pefi papa de police kuma se South Central Junction Obi Trading Enterprise ho and Albania BA that be akwe di amount afei Better Grace Financial Company financial service or provide financial services at the man sign or me intermediary Ghana from America and the Canada more for Better Grace Financial Services number number boa allen ke wan sama connect with ama financial group papa savings group papa insurance group papa wetin no madi juma the brother go ahunyehia mu no ho ancho bitin at the company us nyame ka ho be beshia bye bye